Yo Ghana man adehyeman menim se obo ade nyankopon adom nti obia ho ye oman gina pintin nananom ho ye oman panyin na busua ho ye opposition fo so ho ye doctors adwumayefo adriverfo schoolfo jidisi obia ho ye saa na ye hwehwe ewo oman nim se imu bedadin na obia di nakone aba adi akwaba Efrem Kofi Edu from Ejekwa Brantie aka Bidam Mejiso Medical Catcher say hi Tete Mofra TV Tete Mofra online TV Se unya ko online ko ade a hon mo na yese okokohwe emfa nkohwe niam bi a emwa wo nimum behwe ni tie futusem na fa bi tutu hofu na fa bi so bo obra se de be ya daachi bia no ubehunu se ne obra no eko Mene okase Tete Mofra ye wayi mpa medical kase 19 July ye de yanima e baya eye killer bobo ana oyesini ose di machi ban mu bia bibia meko bia no obohu se killer bobo otimachi ma branti a me penase mi pa onya ne ba because wonte ya na ochidan ye de wie 19 July ana ye na yi kra ensi misre adofo ene Ghana man say omomna metayichi ewo kumase kokoso tikim kumase udu sofolaya ubenya kokoso ka anase udu abrepo junction ubenya kokoso ka no akase o ko tikim hono ne yebeye eye soja kila bubu na yiye no kura medical ka Tete Mofra nye TV adwuma nko an ye to dwom ye boban party na wo ye ofre ye beba Sebi nyame ato nsem pese onu abusuafo mogimani ofre beba uwo da mansan komode awrawo bedia yeso de ebetoto dwom ade akekere yewre eno so ofre Tete Mofra band ye beba ye number yi egu screen so isama bobba ma wo se de be ya obeti ni yi ankasa 0257 335 097 0257 335 097 Ana say 020 311 8711 020 311 8711 ofre ya ye beje so na ye no adi nkomo afa yagodie no mesi adwuman se be ye ebetimi agina ba akofo nsa aya na nso nyame ani kata odonfo bi aba beso yasene a ye nyina nim se ne niam a wo ye de wo ton se e de beboa ye hu no nyina ye papa nipa ye kana se me bika akire agrochemicals wo kumase mrum na bika akire wo otonfunie hunuru adura de begu atose de so adura de begu kokoo so adura de begu aburo so se aburo pa apese na abu apese wode nano ebomu no wase aburo ni de enye bika akire eni so o hwe bika akire ni nsa no nnwuma ni bini we yato ni di se firesit na firesit we yede ehyiwura ansa na obedo wafu no esese won saka firesit nefa hyiwura no ansa na odi atosebie no esisi fom we ne ho odin wura bie ni ho a obetimi no etimi maame kuani papa kuani minua kuani abrante ababawa bomodin se won sabeka firesit na ade ahyiwunfuru ansa na odi watosebie no esifom we ohwe ne sunu a obaka se firesit na da bi we so ye frɛ no adwuma master adwuma ni nyina master no na ewura ya bobɔ nkyerɛ ne o se me de atoso bi ekusim obɛma nkyerɛ na bubu na hye no kora je se won saka eye adwuma master so o de bɛhye wura no ansa na ade watoso de no asisi form adwuma master no hwɛ ye kokoko mu a we ya to ni din se dependable ni ye koko mojaduro eka se koko mojaduro dependable ukoko sakati esiso na wanya akati aduro ede aguso bi ka tire ton akati aduro ni bi unya bi gusu wi a
so koko no beso do so pa dia ese se won saka eye dependable and the bema koko no aso do so na won so tirima ayo de ye hwe edo ya to ni di say wuza no so ye meka ne say flute ntosi atosode no ani mogyaduro suni ni mogyaduro ni ya to ni di wuza se wadua atosode se wodua mango wodua grapes wodua kwaduo wodua bibia ka atosode mako bibia opese eso do so a fruit na eye wuza ono so ni mogyaduro ni wodi guso a ebe so kama obi adi a wonya problem bia wo ho we ya to ni din say imbak no de me ma to ni din say slim macho eno so ya to so de obedua o cabbage carrot mako ntosi bibia la pese odua bia no sa abo bi mfa na no nka abo bi ntimi mfa na no nka na be so do so de a eno ane imbak nsaka imbak a udam kura we ya to ni din say grakwati me na me ka kiro say se we nsaka grakwati ya na se wo so wadua bro na aboa ne se ne ho odin se boresi aboba to obaba ko hihiem akunkum abro no awede pese no ama wani ayo ya na nya grakwati nsaka grakwati ibia udi obu kakra gu nsuo mu a na odi abo wachi na adi egugu so kafu baby abro no pese ba no bia no bohonom fo miensa wose na ni eden wona ho kra no odimirika no opie ape baby de nti afa na onfa baby aso obedwane opie ba no aba biwu nti obedu abro pa dia ma wonsanka eye grakwat yedamase bika chire ohwe na chira kwan a ekumase kumasi mbrum no anase Ghana hafa na baby 16 regions no se ukọ baby e to mfuni enuro no a oso ukọ na ukọ hwe grakwata anase imbak anase adwuma masa anase capacity anase wuza ni nyina wonsa ba yeden ebe kembi ewo baby e ton enuro ni nyina bika chire guru chemicals wonsa no nyuma eye ene ye ba betutu ye hofo yesi wutu momonefo no na otu agina mo asoso de efo etoda aya na eduegbo Ghana fo etoda aya na eduegbo papa na ansa na yebako yenkomodie no so no yenkokodi aboafo ekrato ma eba yebeto aso. From the hills to the city square, a Jaco TV is everywhere, telling tales. Kia ye be ye ode na de ani je be ye kuade a eye duro ba ko pe na me kan fo ama wo eno ane warrior super anase strike super ni nyina ye adura ekum mu wawa efri aburo nu emu bia no ubie su a na wabuniti no eye 30 mils no na wodi agu nsuo no wahwie agu tank ni mu no uwia kata so na woso no woso no wia wafa oniyeman na de ahye oti afi peja tank no na de abo wachi se de okoyi polish no na aka crotch na wom na wahye ase na de gu so nemum enkoto no mu basabasa de obeye ne se aburo no mfinfin pe no a ebe pese no ho na mo ane hyehye na de aduro no agum kafo mienu pe wo se wo de sa yon roso kra no a obe nane aye se nkutu mo hwe se de mani asi agi ya na nya bibia se aduro ba ko pe ana ama me no ba yi aso sa no ahyase no me di gu so na me yere kra no ni tiri mu ntene no ende mo hwe se aburo na fama bebri aso doso enti ba bia pe bia to bia no onsa beka bi na me di kan ka se ni do sopo de fu ani kire kumase emrom bi ka kire agrochemicals akosomo on se afuo na ye fefa warrior super strike super amakuaye aye de mina minio eno efuo na nkwa ni mu no enkwa bem
ɔse sɛ wogidi a nnumpe ho akokwa wobɛtumi ama nam aba ho media na mani da so sɛ kokoo die mensi mu biem mebɛtwitwa yɛgya na meba yi o Yaw Johnson ɛna ɔka kyerɛ sɛ papa bɛtena kumase nam sɛ metena kumase agyedeɛ meegya kokoo yi hɔ ɛna ɔsɛ ɛne wate aduro bi nka na ɔkɔ akɔpɛ bi atɔ abrɛ mu ɔde baayɛ a hyia kate o hyia kate na nyɛ hyia kate no nko a dependable ɛyɛ hyia kate ana dependable yi ne nyina yɛ adwuma baako yɛmfa mom na aduro yi ana atimi ahyia kate a tɛ sɛ akum mu a ɛwɔ kokoo yi nyinaa so kokoo magyaduro ɛno ane wuza na sɛ no na amana so ntam saa no afei na ɛno so wobɛbubu yɛgu wo tank yi mu na wode nsu yɛgu ho na wahyehyɛ wo kyɛ ne wo gloves yi wahyɛ wo nsa ɛne wo nose mask wahyehyɛ wo spɛs yi wowie a wawo so no na afei watam abɔ w'akyi timi nua kokoo akuafoɔ mɛsrɛ mo sɛ munni mo ho aborɔ maka no na maka wokɔ na wokɔ akɔpɛ aduro ɛde akɔ akukum wakate deɛ a ɛnoa ne hyia kate cocoa board a ɛyɛ aban adwumayɛfoɔ ama approve sɛ hyia kate no wobɛtumi atɔ de agu ukoko so anaasɛ dependable no anaasɛ wuza no wobɛtumi atɔ de agu ukoko so wopɛ ne dosopo atu susu a fuani kyerɛ kumase emurom bi ka kyerɛ agrochemicals ɔno na toto nnura ahodoɔ nyinaa na wompɛ we wopɛ deɛ yi Paul ama ntɛm wɔ sɛ di kamfo woba ntɛm anka ka kyerɛ jiwtu to the city square. Ajaku TV is everywhere. Telling tales, keeping old songs strong. Yo, yaba, yes, aba bedi enkomo. Medical catcher say, enuro ni de ope bia to ade so oko BK chiri agrochemicals wo. Na yasabe ye chibio. De enti yasabe ye chi no, eye gra kwati we no. We no so ye de hye ewura. Anase o ye wato so de no a we so ye de hye ewura. Na mistake ne ba enti mo fa nche na warrior super no na yesue bi na yedugu nsuo mu ewo machine mu boyechi na yedugu ye buro no so se de be ya mo bi ntimi nyeden informa no enka yo minia na ti say wonyame da so krai watete nkwase abobi mfi e aka ye akwa yes on katachi bi aboko de wonyame da so krai enkwane ahode wo ho ya yemie ne nkobere obi ade nkopɛ de yentimi nyane yegum de nyame ase enu akwaba yo enem so ye babesum ye sa babesum Ghana fo na eniema bi a enipa bi abu omani agusu omfa nya asem yakoso atenetene o maka chom se ebi wo ha e ya asem a ye se wode wani ye den ekɔ ho na onipa enkwa eye ba akopɛ ejise firi unsa untimi nkasa wo kwa akopɛ bi atɔ kumasi dwom ana nkrama kola akopɛ nkwa ayeden atɔ na ya na nipa ne bebre di agro eti ansa na ye bakwe nkuma yenkomodie no so mame musa bibi sɛ onipa bi wo ha ne nkwa hia na eno oye oba mame nhya ase na nsa eje me de pass obisa sasumwe ebise madwene ho a nipa de ba kra na yeje se wonya to hon ma wontumi nsan sori biomo kra enti se wode nkwane di agro na se hwerewa ehe na akɔfa nkwane biom ɛna mehu ya nkaso ni aduro se waya ade na ade na sei na se okase menu me ho a ebi ade no wontumi anye ne yie kra wa ammaka bia wo bo kakra na wo besenya na nkwane kra wo ne de efri won sa wonya bio unya ye nton so ade na ode won kwa di agro ode won kwa kwato chacha me dwene ho a menti ase eja se susu ampa se nimpa de se ne wote ho na se wo so ode won kwa beto chacha de na wankasa wonya nimpa aya mpapa kasa ye wonimpa na ye wonimpa ni nchire mu ne sen nimpa eye obi a wodwen kwa echiri na nimpa ne obi a asem bia amfa no ho asem bia amfa no ho wa hu sa de a wuye eja aye obi ewu ewa mekom ye kokosie no nimpa owu ye de ka na ti ni ti wo mu kosie obi omoba na odi ni ti stamp mum ana wo boss ye ya na kai tan ete no ana ti no na na maami di ba mu aba akopelu na se wo yesi ade adesua na nkani kwanse usua biom
ne ye se ko si ro so mo sa so uchi soloku mo sa de muti sa ba bete ho e dia na pese obi ka kire wan o pese o moto no so o moto no so o moto no so wo muduru ye friend say ufroforo krom ekobom so a nsuom wo ba ko san free toy wa to no so ba ko san free onya nkwa de hwe ade ne se nipa de se ni wote ase ne se wo se wuntie futu a okwanti ade me a me ka se obi do wa no tufu yes se wo ya ade ne se obi ka kire se jaya na nimpa kro no ye odofo pa aza se won no wa obetwa mako Debi afa no ho ban obeyi nani kra na abrantie baby awu koi papa panimu wako hoda wo wo hu se baby awu ko no kwa enye na wafram me ba mesrew ade awu ye se ne bekokɔ wi o twe ho wo bo obla yanka o se na wote eso yesi panyin ni hwe kra wo abachen eja de ya ne se impo se bia wanyini na unkure japade bia na ya papa panimu na bia unkure dwuma bia wo de utufa yemfa wo asem de na nso de oyeye na e ma ne ho kire no on pese be ma wo so akwa bi na so ho a kire wo bekom bi enu ntina wo tie wo na so se enye saade we eso no wodi nka ye bi hu se saade we oyeye amwa no wi ase nyene woni mu wi ase se no no o ka kire wo hwe ne na ase na wo hwe ntire so na wo ba ye woni mafutu anka wontu ho hwe wo ho a wodi bebetumefo ha kwai na be kokoshia mate ohene papa nipa bi ntie futu anase eye nipa bi fa na ne mo ho anase ebi o ha na ejimi on se toda na me ka se on se niema bi o eni aduro jimi ye baako on se e bebo de wura manfo de mo dwaton de be ba obi enu o de aduro be ba o se obi Yesu ba ye kra wansa obi Yesu sa kra nka me am friend say so we de wa nya de because say ye chese udwira de afen na manfo beti enkwase abufu bi mfie a ya yesi ye ntete so no emu nkyiremu agya na ye mede sa wo de asem we aba beto Kumasi krodua yi mu bro no ba ko bi agidi pa na me modi emrante kwa bi oho no mo wu ebi ewu be mfie be dunum eni dunsia ne dunsu achi ekronie ebe pim ne de biara ye be hia wo no mu nua no mo no eja na ye gya betwa bravo ebi tina soroku kaso gidenge yesi nu asafu leba na ba ko de sin na ya na ebi mutra canopy aya na driver ni shada na senye ono a eja ubusa ho se shenkani nu a wo hwe nanim na okura city yemu na ono hwe se ode befa benkuma na ode befa nifa ene sa hyen nu aya na mrante kwa ne tete so wo soro ene ne fomu bo konkamu tonton sanse bi to car bite gigim de ne onkro ne ba eja ubusa ho se driver ni onyere mood stable no kra wo ho asem eda ho enti so be free to ansa na shenkani ne ntie no na afa na so Kumasi Anraga Junction abrantie ba ko mesi okura bag ya ye de to kwan yi bi ansa na shenkani ne betie na shen na afa de ono no free so ahwe forma afa ni tiri so amma ni tiri mu ame ye ko ene aja ye kasa kire nipa o na nso to da asa de na menu aba aka ase nimpan ena da ye basi ye besomo a ki ye be kan nyansa sem sebie mu ene asem bi e be mu obi atwe ne ho agina yie yesi asem bi e di ho emfanipa abrantie bi kofie bi mu Kumasi Ashanti ta wo wura fie ho ama mpani abrewa mfie de okronsi ante kwa no wan dia no wo kofie onso akɔhwe obi akɔpɛ bibi mu wan chia maame no wura fie ho no ɔkɔbae na maame ne de nani to hwɛ no a ɔkɔ wanu obi ano sasa bae eno mbacha na me peni pasumasi no hwen o se uko ofie o busa nkunya ne entefre ne o man chere o eja ya basi e besuma kade ya kire nipa ene anwaka obehwe no obi timfimfin efri ka niti beka ne to a yeso anwa no ohye ho no ne nansensen ho ena no pragia na ya yiri soro no canopy no ofoforo sensem ena anu abobo ye sesa sensuo ne niema wadum ne emro no ne entwa so yi eno nso bokiti no ewa akire a eso niema no ye free so
ɛna aka dade to ɛna kwabra ne tim finfin na ko na wohwe moto afidie dade ponko dedi amanfo de ye o man mu a Ghana prosifo yesre mo emrante kwanu kyese obi timi de san ho ni so ne kwabo ya no so ku akuni papa sem kuma enne ukọ konfanochi na ukọ red twa ebinum bebre me say ukọ emergency na ukọ eye ahaban kokọ yi ye red division hono mu a ukọ kohwe wono mu aprepra wo mu eye ma oxygen enframa so obenya nkwa atena ase a eja obebu sem beko anye pragia nkwa nhia na ye moto nkwa nhia abobo ya nkwa nhia ebisi wadankwa amekwan so abrante no anka agi wo mo so cross cars me say wonu mo anka agi na da ye ni eje ko mfa ka mfa ha ye ko so fola ya ebi be fa ye ho sa chese wudwira sem bi nwa entis mo sa nkwasiafo ye ka se mo mfie no ewrade ntiso mfa nka de ho ya ka boni mo ansesa yesi jaisa ye nya sa ya ja ka nya aka yesi mo nsesa na mo a mo nkwa ho hia enti esuo ukotena ka so akopedie anya bi ka so me no ka say yesi teacher man ti kwan so wo baby accident no yesi se no crowd yesi akola bi na akola no ase wo cross no no save akola no e bi odi fire no wo ku nipa bi wa hwe yesi wo mugu kwan no titi a ye ka say wa hwe show enipa nkwa wonu ma ewu nyina ena no yesi sei enkwanhia se maso eti no yi a enipa beye aduonum die beye na wotwe bia wo mutibi wo nkwanhia 50 na afia hyase ne bepem ne omo ka apem na afi na meti eja no madodo afi die be kra ye di ho nkomo se nipa wudodo aden efiri afi January bosome afi empemienu ne aduonum January bosome e di kan ebepem ene aye omumu bosome ya ye wo mu enipa wu wo nkwanhia ho ka nkwanhia moto nkwanhia enkoho na ohene solo kusu tena gidengidenge ni nyina agi sempaibo because ebidum ho a na nya driver ni photo ebi wo so aka wo next again ka yi baby ai fire baby de pe eja bi o kanu so tsa eni ebinum ho no mu a yesi obi fire ni nyame na obi ni o obi wo no mu ehyen a odi ama han ni wo no mu emfa nkoye adwuma mfa sika mra no baby a odi afa ne mpa ya wabo se die eguso obi ni mu ho ena wo koba obi so ho no mu mfa nkowura baby a na sika watwa to so se kona bra na fa bra no se wuduru atabubu na wa na ho ntem ansa na wo beyi eyi ted gia no e wo se wo kumase anamampo na je wa masa ye ni abankonshi essence wo gini sika ebinum de no enti yeyi onum aja hom de ye adwuma de sika bre ahyenfo ahyenwuranom ene ahyenwuranom nso gidie ene nyame bia ye de ye ntimi nko dabi wonum nso de omutira ko hye ho a kire se eno nso e woni dwuma edie no ende omo asem a nemo ye ka mamrante kwa ne wonum a ye hwehwe se wonum nkwa ho hia awrade ene oman no nti ene abusua no nti wo mo nhwe mo nkwa yi moto kon na mo atete to mo ba ye nim se mo ye police motorcade se mo ye ban mu ho awa wo mo mpokura emra kwan so posi adwumakuo bi anu an so odi dede wa nye moto no nko a obehwe 207 bi ni ade o te shi na sufre wo mo se ye frɛ bibi wo mo ka America tenten ho afidie bi America tenten pa ho afidie bi a ye de shekam da esa ho a ehun tutuo no te me bi eburo tese da bo mo egina won so na ede entimi nko yes de bi ameka ti o bi sa ho de eja be si ye busa won mo atwi titru ne sprinter cars no ne ade a omo woni din a omo efre no omo de boka num na dede ebe kro no converter nku me say se wo so no free ha no yi fa yi a pedi san kumase ho no do asen fosu a odaye wo be chi no ane age se eyi mamu otafo mo yo my ai adini o yo ye guso a ye to adwene ye de
Oman no begina pintin ene hia tete mofra TV for ene ya badwafo ye di kan ka say ye betimi ayi dede na ka yakofo obi hu asem ye ka bi da bi enkosi hwe ye yi aten ye mu aten ne mum ye kan se ya na ya brant ya babawa na se odi ka di agora na won soso no ase waso ntie de afutu ana eniema bebre soso wo ho a ya na akwaya damfo sem madamfo no ye mame nye bi a eso no da bokra ena sunu bruku de nti onipa bia obra obo bia no aya hweni ye ba de nti am ye di sankomo we ni ye beba kofa bia kyerɛw na se eye aban anase eye nipa no na se aban po ena edu abura ozoso obedi ho so ho abura ibe hu ye bekɔ ne akwakwadi abo fo nkrato ye ba ye beto aso Keep it all so strong. Join the rhythm. Sing along. Feel the drum beat. Hear it loud. Voices rising from the crowd. Every frame's a piece of gold. And you catch yourself. So you kuani na onno baye ebeso na ye fefefe a eye nuro bi ene betimi ama na yiyi we ye friend say savior eye duru a ye dugu enno baye so enye savior nko uhwe we ya to ne din say strike ye duru a eno so ye dugu meka ne say atosode ema aboa bie ntimi mfa na no enye den enka enye no nko we me de ma to ne din say slim macho ni din ankasa eye impact so ye duru a nani yadin pa enu so di gu no bae so a ne che say abo bi o so bia no obekọ hwe uhwe mechi ha nye wura ne gu ha we ya yoyo die hu ni sitiro ogoso a wo sa mezop no wa fa we anka ho a enye die hu wuza so na be ma no bae no anyini prom so ye kuani na ba beto se wontosi wato so de anyini kama na wakoma ye den atho yem enti ope bi ato a fu ani kire kumase emrom ko bi ka kire agrochemical shop ono oton no baye hundo nyina makasa afi mema kuaye aye de ade ajara jutu to the city square. Ajaku TV is everywhere. Telling tales, keeping old songs strong. yo ye koya yaba medical ka say ye de ye bekɔ so ne ayi mu aten nansa ne ye beku ye dwumadie ne so no enche ene ohwe a won say tuntuntuntum pa ye kɔ yie ifri ha ye kɔ yie wo boase kwan so hasisia ikuja ya branti bi aninua efrim eye gentle ye ne yesini tietie ninu efrim na obi beka say na gentle de eje ko kwakɔ dabi ehia konfo ehia yafo tempia no so bu odibu anase ni die ene odo emani pa bi anti ifri ha ye kugina mama wo mu ntimi nkɔ no ye ba be yisini na hwede enti a ye ni abra abadwafo iguso e kan se ye wi a yato e nkomodi no so ene ye nche bibiri me pa che obunfa ento so man ye kan ni na we enye nyame ne di omo ho afofie na kan sa beto ena ka no edi na chi eba ba ya ene beto nyame adom so sa beto fom so fom isuo no nka wo mu nya no fo said ye ebu a wo mo ne say Christ bo mo kwa mu ha eginan ka na ntimi anane enka wo mo gu no enka ka no bra be gu yes me say wo be dane wo wi bie na oto be dane wo be wi anua hwe asaw ade ye nua nsam so anua ka dudu ya sa lodu anua be ni be na mo sa ate so hwe ni pe gu so mo ye say ekika ko edu omu kodu hwe omu fifiri gu fo se de omu si be gu asa tilapia o na se kwa we no mode se abobo ya ibia na kia kitu e bi kura na tufa so ana ye anua ka we eja na me kase eya na pepe pa ana yesi so to ade adofo la wutua ka so adofo de enti aduduru won mo de sifo mu maka ne nyina anwa ka ne nyina na mo nsi ko we nsinja
we hu ni sa no obi wa ne nsem abu obi kra bo ha ne ya ti ne na ai but aye sa ni nti wa hwe ya obi ti abehwe ba wo mo aka tank ni mu de wo mo bepira pa because wa no beba be hwi butu no so hwe wo de hwe na we se ba kwa no hwi hwe kai na di o twa to wo soro ho no on de ni tri yeye wo ye se da bi wono kra wa nya de ka wu ni na so ho se wa be to na me ka se so ni nsuo dwale nti nsuo na ka so hu ye kwa ni ba oh we de o kwa no no se we de coffee ana ho so ye ni kurum nti nsuo ni de won fa mo nsuo ni ni mo on se ho ye utimi se o mu kurum ana se ye man tem wo na o mo de agya wo fish ro ba fom no kra nya izo na ti o mo de fe keke ana o mo na kosa anua what say na ja mo na mo kosa ya ye nye fe mo na mo kosa ya mo obi asra mo so tra baby kro mo kosa anua enti na mekan efiri ho wakwaji engagement wakwaji ayefro coke ne sprite ne meat pie ne ade nyina akura na wote kia so kia yi dadie ye sei na ade se baby mo free ban na kwan wa mo de sa o mo baba dru promo mo dru ye friend say bofodu mo si na mo faka sa se baby mo free ban mo kwaji engagement na kwan wa mo de sa mo baba dru krom no mo ti ai je se mo tena ka titi dadie no mo nyina te se mo frɛ kente ene ntoma pa mo fra mo dress kama mo kwaji ayefro kama ene ya o ene ya wa mo te kia no so no mo wa bu meat pa no de ahyem na dade no so so a wo kia na o mo te so no ebe se ai se me ana o mo to sisi so sa anti se bo pompe he na mo fa e ma so mema fra kente tutu kente na o mo to wo mo kra no agi hu wunni control Wunni wo control. right no wo ka meat pa nti wunni baby a wo show enti bo pompe na he na wo ko pepe be no wan hwe ya sika kutui bi na wa hwe wo na ko fa asem dia ma food ba ke ba ke de ti age sei sei again eja me sei ofin so bu aman onimonyamfo Albert Kandapa mechiawo ne kwan no so edi ko ne kurumu ankasa ne nsam so da bi wo ho ebe peme ne sansam so no aban ye foforo ho me ye de eja se de eja echiri ye nso ye di na chi ye echiri saa enti ye se enkura ba bi enkura ne ntafre obi aye hu na omo ye ne se ka eso anua emfa nsam so dada no so no kura no a eye soromenti ene ne iron rods no mpo no aban achim na se wonnim na wo nsura amfere na wo se wo so anua na o de fa mono no a aban aye no so a eja ye de uti benum se so be ye de uti mami ti dia na ye ka twato ne mfantutu ye ho fona ye bre na ye se usro sikayi a wo ho kyerɛw ana me de bia me ka se wa ma wo nsema wo nya bi ba ya me nsa sei wo diska tum graba to e ba to so se atofom sa adai eja pepe kunim papa pepe sa ya me kodwa ya kodwa e be dru krom be 10 o'clock maami amene na mi wakoton kente watonton nyoma mudru otonton nyoma je se sika wom yesi woko kire ni mo ana mspa me fa dropping o se dey dropping mi wo mu haya na mi fa kire haya meti donka me de o so wati donka kechi wono mo no nti o fa se na donka ho e agro din no kra do eja me ka chale sa me meti stadium nti fo na ye nko se sa na ya chia opo ma na chia o sika ni bia ma eja de chene de saka ya wo no ya chene ho ni amanyina ko na me se cake ho eya na omo ka say wo pe dropping dodo wo eja na ufum so ba ni wom dabi ese mo fie gate no me come there o how to say yensu ya se de esi boka na sika wo ho na me se me fa dropping a se me ko fa me dodo no me enya ho cha ke be ta so aja sika kura no blue 200 million the man wo yi 50 cedis pa dia fa dropping wus the man FIFA president na wo atwa mu dadan se blatter se minim sa plaza o se ye sa plaza sa plaza o se sa kwan sa mine the man ono no hunti na ma me pay Ronaldo krasem dodo yo because Ronaldo oye footballer obon ball hwe ba bi oni o ma me free na awaye adwumaden na wanye sika ye ka biase
what can be a mechanic say football for the you can't escape for or better to be a no correct. Dear no paper will be as Nasa Blanty sorry no CC no Tima Shata de come Nasa Blata with the Nakota TV is in a dinner time. You and Jessica dressing because condemn no the ama mercy as a mercy no as a Obi when you no so tonta de asha Akufuado papa tama Akufuado go school no me ato Benz amano or the school was why I got gan no tu no na o papa to bi ma o ma o di ko eja me say on say here no na get so so why eja me say wuti we wudi so hia santo kwa ibia eja ko di onye eno yete say me de bibiri me say o pese o yete say eja kwa nyango brasie ne kosua no ne sere na ninim de no ompo ne bi mfa moa ye tufo na eni na chinki twitwa ne nantinki kanse munu emfa hia ni nkwa asem ebia wona wo ka be yesi sa yesi ejei hia eya hoya ontu obi no osene wa na ye tan sabi eje ko be na de no wo ye gan wonte se ono da wonso de wo ho wonso de no so na ya ne toda adwa oti nipa ni biase a wote ase ente se me ne nyepe wo sere me sikam wo sere me asasa wo obi ye pesa nyame anya ya nye sa me sika she obotom no enya media enti enhame sa me dwendwene ho a meyale ewu sa enya media sa enti adenti anya wodi enti na wo se chinchina e wo se wo ni obi ye pe adenti na wo se chinchina de obi wo se wo metiwe eto data kupra no wo se sika no enya masem me nyame be sa nipa no wo se sika no kwalamenti ase no eja so obi ye sa na wo gina ho a no obusare se asuo obi wo sika se wo kan yesi wo sika wo ko gina mo ho a na ne board nte se dia wetima ka se me to mo 4 million enam 5.5 utimi ye wo betima di utimi enso obi wo ni sika wa ko gina ho age si ebedi amonaka me kai kane Kumasi mayor Nana Kwesi Agyemang Roman hair na no me kai pa ye gina ho no mo a wa che wura bi eso no na no tu a wa che mrantie mo ya de pa mo hu se nana me nso ma otu a wa che no a ma me no so na no pa no ne hyeto ne nam otu aka afa obi atiti bi wo se munni na o gina kire wo se na o kan onim de bi sika yo ebra na ye be ye da mu nyina mo ase medical ka se adwuma no ye ne mo a na ye video ye enye se ye de wo ma betena atwetwe on ya pa kire se next time ana da atibia no wo enkoye bi ebi a wonde obenya nsi adidim na wo soso de akofa ohaw e de abre abusua yere ne ma e ba sa e ba hadwen nyankopon no anom wa wo mo se de be ya obi a ho entechima ye bre na ye be medical ka tete mofra uhia ya ubetimi afre ye number is so 0257335097 ana 0203118711 emu bia no ofra ya ye beji so enei ye pese onyankopon de afe ba ko ka wonfie ho a onipa aya faseda ema onyankopon ye nua bai ene ye de ni picture ato afidie so yi ye nua bai ye frɛ no oba ya poma saa ne yinim no ene onyankopon de afe ba ko aka ni mfie ho to oba ya poma ye sire nyame nhira de ma ahoɔden apomuden ene adwumaden a wode banya sebe oso ene wode nyame wo nhira ene wabusua nyinaa saa na tete mofra adwumayefo nyinaa so yesi ye ma happy birthday to you nyame wo nhira yo ye wie ne saa de a ne ye beda mo ase da se ne ye behia na ka hunu se tete mofra ye ma news wa ha entertainment wa ha awale sem wa ha ana politics so iso adwen wa ha koso ne hwe ne like ne subscribe ne share ne comment so na adwuma no enyina pintin ye da mu nyina ma ase bye bye Join the